August na peja ya frifia ha abesi ntentan fidie no so eye SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra Facebook no yesro like page ni mayen way na wa sha ma foforo so anya bia hye wa dwenkyere no foto wo mayen ebribe mu ebebo kyire e de asom wo sada na YouTube no so yedamu live anopa ya hye na mo so ma hye yen e wo SOMPA FM live www.sompaonline.com website yesemu for penura tabata adama wakutire nsemu ye dibe so mu anopa nyina potokasemu brofo ya foforo bi ka ho a ubetumi akwa kenkan bi ena no pay na KJC Company Limited ekoba sempremo no be ma wansin so mu ansa no ha mode adansie ne ma aso yasene esanse wo no mo hyase to adansie ne ma na kye yipa njo mo musue ho na wakọ wo mo nchen amoma free consultation 2074 bi mu twaniti a efre ni T74 ya na nam dido akane no mo ye e ma boosti system no ye di DSC asom na yesan so dia ba adwa so aye kama pa ko adwa so a na wapebi ato Just Bread and Pastries wamse Just Hot Cake no eye 3 Ghana cedis pe na mu asabi mo ani da kwato mo jam no na wapebi e dia serve ahwo no wanim so ebebe nyam papa medima for Herbal Center Dr. Tamoda so sebra na kachi o na onfa eye time ento yade ne so emfa mawo enwumeku adamenti ena no pay ensem a yedidi wuntua no ene ani mu bi ni Kwanfo akire musu a odna akoba na eye mampene njandramani mahama was a 24-hour economy said ye Ghana for musu frɛ no ɛho ama ne bɔ ne said ye tie bia no adekye wode tudwa na wakamu nsɛm opani kwankyerefo a wono so wada Ghana Publishing Company no na nakwasi buate wakasa akire mu sɛ eka bia wo mo ebeto ye ɛwɔ aban adwumakuo ni mu no emene wo mo National AIDS Control Program womo so kasa o say HIV woni nua AIDS nyina enyini new data san wuram Mentifido amantamu adehia wanam ewo MPP afem wo mo na ekasa yi wo mo kyeremu se nipa numu a wanam epre franketu bredwa ewo MPP amanyokuo mu no wo mo de wo mo ni mu obia se Dr. Alhaji Mamudu Bawumia Ghana mampani abedi akire Professor Nando Opoku Agyeman aka kyerɛ de hye wo gomua se gomua Pomazi poultry project no wonum bewie ama nkokɔ nketenkete so mfa so aba ye bechopo akwakopie mu obi man so na Scotland ememo ehwa ne yede obekɔ wanum kyeremu se ohyenkani bi a woku abrewa bi ne honsem ayepinso ebusua ensem ne bi eka yenim ho ena no pay enuanu be no yesi adwa yede ebaba besom akokɔ bi die wo hoi empanisi ya no onim adekye enso brene brano no otie free onini ano midin ABENA BADU ADEPA kofi menembra triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA Afi ensem no nkyere moni Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ana wakasai na wase 24-hour economy Ghana fo nyina ni da kwan wode hye mobo no wode ho nsamo etudwa adekye esanse wo mo ewo ne nsa homa ho adikan anantim ehunu baabi a ntokua bia da titru baabi a wo mbetimi de sa 24-hour economy na sha ase de afi na wokasa ansemi no no wakwa Ghana Publishing Company ena wo kyese se enye duru se bibia sha ase esanse wo betimi aye ni nyina wo na so je se mrahye bodwafo wo mogi to mansa enti ehun nkrata sembia se wo mo yo wo mo awie afi enkomodie bi wo se wo mo didi fa ho kasasie bi se wo mo kasasi wo mo kasa ni nyina asie ehunu na apo ni nani ne na meme nyina wo mo de ba be ye adwuma enti adekye empanimfo a wo mo na ye se adwuma no bekwa akogina mrahye bodwafie na wo mo akwa kyerɛkyerem de akyerɛ badwafo no ama wo mo nso magana fo nyina so atibi na wo mo hu babia ondo be hya ase afiri na wo mo hya ase a se ye tintim nwoma wo mo ye bi awia ne anajo no Ghana Publishing Company wo mo se bi nyamfa so pa
I'm happy to know that the minister has lobbied the Minister of Education and the Minister of Finance, that when we start the printing of the textbooks and learning materials, Ghana Publishing should get a big chunk of that contract so that you can raise more money to continue the retooling exercise that you're doing. I like the innovative thinking that you have brought into this establishment. Of course, the 24-hour economy initiative is one of the flagship economic policies of this government. I'm happy to note that the committee has finished considering it and is supposed to go onto the floor of Parliament to set up the 24-hour authority, which would then open the way for implementation and registration of all the businesses that will be involved in the 24-hour economy initiative. And it will also spell out what kind of incentives, can be given. And I'm sure that when that is done, because you guys have already started, a two-shift 24-hour operation, you should be among the first to register so that you can benefit and raise the status of your business. Ghana man penny, His Excellency John Dramani Mahama, wono ene kasa yi, bra wakoko sra, aba printing press, sade ebekano, Ghana Publishing Company, eno ne mpenimfo di nkomosi. Na abusia ebra Ghana man penini His Excellency Yera John Dramani Mahama ekwasra baya dwumaku a wonom print nkrata afei wamo ewo court nkrata asem nyina eba no gazette ho sensem so a ni nyina wamo na print na kyesa ban na dwumaku na so pa opani kwankyerefo a wono atua sa dwumaku na no mekyere Ghana Publishing Company no aye na kwasi buate wakasa ade adesrede bi ato Ghana man pani anim e wa bre okwasra wonom ene wo kyere mu se wamo eye management asesei wamo ewo Ghana Publishing Company no wamo beto ka bi da ho na eka no mene wamo papa 400,000 Ghana cedis wanu mu kyere mu se eye bank ka bi a ada adwumaku anim a wanom ababa beto wo se enam sayo sunti ama January 2025 okora no wamu tuatua eye adwumafo a wonom ewo se adwumaku anim eka no wamu ayusu overdraft ansa no wamu timi ade atuaka wamu toto sere Ghana mampani se wedi adawuru mawo wamu kura wamu samakura ne akyekede yesenka bayi a empani se aboane de agya kwa ye nya ne kwa entininka Ghana mampani enhwe na wamu na wamu ntimi entuatuaka na ne nyina mu no wose management sese wanom ewo Ghana Publishing Company no wamantimi ada wanom ho abɔ adwumason ema wamanya 15 million Ghana cedis ya wanom aye ne fixed deposit ya no eda hɔ no mo a SOMPA FM na wase besa abosom makomako be dupe ena wamantimi apesa sika botini di ato no mo no wamaye ne fixed deposit no na owurabo ate say se aban aye na adwen se sa 24-hour economy no wode ba pe en wo mu se wo mu so se de ekai eda adwumaku ni so a emne wo mu no e wo so wo mutimi aye fast na 24-hour economy no wo mu hye wo mu de asentimpani fatena ase ena wanam aye se ne ombawra ni 2 shift enti night shift ena day shift e ho na wo so wo mu hye ase no bu adwumaku no pa na ni nyina mu no wo hwe se de wo mu edi etuhu ache ahye adwumani mu a wo senka wo mu anya ne sape enka wo mu be yi adwumayefo be se wo ha edi ama wo makotena fie so wo mu hye ase esa no eboa eka no so Ghana mampani hye na wo no mo a wo mu. And so we took a decision to take inspiration from the 24-hour economy. And I met management and gave them ultimatums that in 3 weeks, we're starting a night shift, which made it 2 shifts to be able to cut the numbers and make it useful. Otherwise, we were supposed to sack 100 people. And it is the best thing that, in my opinion, has happened to this company. Gazettes that were taking 8 weeks now started coming in 3 weeks. And we're able to introduce a 24-hour Gazette turnaround. So if you came today, you could get it tomorrow. It gave us avenue to take a little more revenue. And since then, the revenues have improved. We've been able to, based on that, done a few things. We've opened up a new digital press center, fully furnished from a completely non-existing facility, a warehouse. And the financials of the company has also significantly improved. When we came in February, the bank balance, and because you are here and it's your company, I can tell, was 400,000. And in January, the company paid salaries with an overdraft. So that was a company that was in dire streets.
na etrese campaign pa na eka bete eka tetre nkutele mene wonom na womo ade womo semato je Ghana Publishing Company opani kwanchefo Nana Kwasi Buate na enra Ghana mampani ne His Excellency esremu se jata Mr. Ababio onyonyafo jo Dramani Mahama ekwasra wonom na womo de sansemi etuja na yenya firi mampani de so a yankwana ba de akiri ho wo benfo je Nana opoku agyeman bra na Amadia Muslim Mission wono mo emfinhia makomako adu okono miensa afibia wo mo fa wo mo hye de etoso de okono miensa no wo mo hye ewo gomua na no na wono mo to nsa frɛ enu no wokɔ ase enti ɛho a wo kasa bra wogina platform no so no na wo beche sɛ emfaso de ene sɛ esomo ahodo wo ho nyinaa no sɛ udidi na anya baabi a de utiri beto na kakra ekata ho atwero no se me no kra na osoma na uye no nso to nkyɛn a sɛ bɛyɛ na mfaso bɛba na baabi ate no nso ɛho benyini bie na ene aba na bo manyini ya na ɛno nso ka ho pa enti Gomua Pomazi poultry project no wonom bewie ama enuane amoa no wonom bedie won bɛyɛ wo hɔ a ewie nso a womo edie no na yɛsa no kura adɔre yɛtimi ato akɛse na ɛno nso aba behwane enkokɔ no womo ahwane nketenkete ama womo aba benyina ya akɛse na emu tre eba ne saa enkokɔ funu no ayekraba no yebegyae na fe yawe enkokɔ a womo ani guso na aboa ma yapomoden so atimi agina na wo kasa no wo kyese enkokɔ bɛyɛ se empem wo hade ene ehun nuane ehun adwuma ebetimi edu ayire so 2028 na saa asɛm a wo kan no ehun fa so Gomua ne nasefo nyina wo mahunu. His Excellency the President assured the community of government support for establishing a multi-purpose poultry farm in Pomazi. I'm pleased to confirm that this is now being realized following engagements between the government and the Amadia community leadership. I applaud the cooperation, which will definitely yield good outcomes. We are moving forward with the Pomazi Poultry Initiative, which is designed to include purpose-built facilities for about 100,000 birds, modern feeding systems, a feed mill, and environmentally responsible waste management. This initiative aligns directly with our national objectives under the Feed Ghana and Nkokon Kete to strengthen domestic poultry production and significantly reduce reliance on imports by 2028. Ghana mampani abadi akire Her Excellency Professor Jenano Opoku Agyeman sanko moi Gomua na okodi no bra Amadia Muslim Mission for womo edi mfinhye adu economy ensa eho afahye na okasai abusia yewremu ewa amayonsem kakremu ene eye 10th January Nyankopon eye adomu a yehye yasrada no ehwo no a yenim se MPP amanyokuo no 31st January ena wonom bekosenanim atu ahene ne yesi ahene wokuo nim no wo makoyi opanini obehim franka ne de am 2028 entini ye kaka ya na kyesa kanafu anu mako aduonu ebaako egusu a na empanimfo a wonom gina no mani abre pa upiemu ewo mantifido emantamu a Dr. Alhaji Mamudu Bawumia His Excellency Ghana mampani dada abedi akire and wasanso agina mu 2024 wokoy wasanso akobio na okodu ye na emrahye bedwani de ma de hye wonom ewo bimbila abato empesua so kane no no oye minister ya no no ohwe defense ho ensem so nyamfo Dominic Nitiwu ebra empanifo a wanum edi Dr. Haji Mamudu Bawumiachi ekopiemu ewo yendi enaja opani Nitiwu enso ekasa ye kire mu se SOMPA FM aba wonom ebeto ayi flanka tubre opani obetu franka no edi ama womo ewo MPP amanyokom no wasese bio mentifidu emantam no uhwe ubu nkwampo kwhwe ena semfie bi a atwamu a se womu yi wobi na se sebi enipa no aye nodna na se ofiri mentifidu afamu a womu wom enka ne kra UP ene womu a MPP sese no na womu hyada enya to ho kyanto aba no emfa manipa ne sa nenso
Dr. Alhaji Mamudu Bawumia de kamia yese ni mudro ene sade obetumi adi kuo nanim na omban mu nyina so obetumi ahweso nti sese ni de obia ye na adwen se obeto aba no ede amano na wase enye se wonu otu aba keke na momu wa mu yi obi asabi broni ka se competence person and afi obi obetumi ya perform yie wonom esa no ne yeto aba ede ma wo mo na ebre ononyafo ni tiwu ede sansemi etu dwa pe na opani a wono so firi ononyafo Kennedy wahina kompreko e Japan na kache eba wono okasa ede ma no eyo ononyafo kwaku kwaten wono so se nsem kakra eni. I'm asking the NPP delegate that we must break that cycle, that Kennedy Agyapong has the character and the toughness of mind to confront this unhelpful status quo, and we need to give him the chance. And it is the NPP that will do it. Fellow delegate, if you're listening to me, if NPP doesn't do it, no political party will. And for NPP to do it, we need a leader like Kennedy Agyapong to lead the NPP to occupy its place in the development of this country by doing things more right than we have done in the past. It's the best. It's true. If Kennedy Agyapong does not win, of course, one of the other candidates would win. Of course, we're going to support that candidate, but NPP would have missed the opportunity to provide its best at the polls. Openi okasa ye eye Obuasi West. Emra Shebedwani onanyamfo kwaku kwaten wono so edema onanyamfo Kennedy wo hene akompreko Japan ese nyankopon ya adom wa 31st June no etu ahene ne yesi ahene amwo MPP amanyoko mo mokose nanimu anom akai no esanse wono ni nipa mo betumi ede baton no ahye ne nsa no de eye MPP amanyoko ne Ghana fo nyina akobọ hyasa asene so na ebusuana na AGYA Company Limited say wo hu yanka che super su si dan emedan ni nya hoden edan no eye fit like fiddle na say edan na wasi no agina ye pa nya fapem papa de agina so a eye ne cement ya woton eye ne nado a woton eye ne plywood a woton eye ne chance a ye de bo dan so a woton ana afei ne iron rods wa woton ene betumi aboa ma wodan no etumi aye kamasa enya fapem papa de agina so wo se cement bi ho no makoto na abusua se wudi kotwa foundation na se ho ye nsuo mu a wo se waboka egu wo ba na kache o free consultation na AGYA Company Limited wo hyase to adanse ne ma no e wo man mu achale yie o mu suahunu e wo mu nimdie enti wo na kache pe free consultation no de ma wo ye ne say to wait eno na bebo adanse ne ma papa kache ene ho mantam dunsia ne nyina wo man yim no yato apeti ba bia enkran ne kuma asem mfra yen na bia ya wo se bia wo tachi man e bia wo sunya ne pokuase wo akemoda wo eye nyina hini wo takra de sunya ne ene kasoa ne de ka ho ba bia beto bia no yadigu kamu akwadwa free emma no eye 0204 355 040 0204 355 040 na midimafo pokwase mayira akra ha wase brana yade ne enyira enwane na mo mirika emfiri so eye Dr. Tamuda so nasem na meken doctor we eno obo wachi obunkum na wabọ baako onifa ukọ na kachepe ose yade aye chronic na chesa aye chronic edi nipadua ne nya no watuase ade amawo enti what the time oto yade ne so ukọ na kache no kache ose yade ya wodi abai infertility ya wodi abai ana prostate cancer ya wodi abai ana diabetes ya wodi abai stroke ya wodi abai me ma bia na watwe miensa empa ho eye Dr. Tamuda so no Medimafo Herbal Center ene ye kanfo ede amawo wasisisi yade emu odin fabra na kache wate eba no eye wo sabo ho nsensem eba no breboa no ho nsensem a eye Medimafo Herbal Center Dr. Tamuda so eno no ma bobi so ede amawo na wase poku ase mayira akra habra na onhyewo ena afei wan mo mu akuma asenso eboa kwa agogo government school na ewo ho no woni ni nedin hwe ni mu Medimafo Herbal Center wase onyankopon ene oyare safo otimi sayade ohunhumu na pie hunamani jemeye na Fred Dr. Tamuda so 0244 774 282 and 0500 727215 Medimafo Herbal Center na Just What Kenki wamo ehase no na wamo bread any pastries na Ghana for je SOMPA FM bamba ehun se esamu adwuma wone mo ye no ede unya hoden papa wom nti na wose wamo dwene ye ne ye pedokono ho aburadwane nti wamo de dokono aba na Just What Kenke ba ye no mindi dokono fufuro bi anka ho esanse dokono ne yomoto kama wudi anka wafunum obi wo hanu mu a wo ye ne dokono a ne nsa eka
na je so de kofete mole ne pe mole ne beka enti saa da kono bi saa no de hye wafunu mu na akaw na just what kenke die unninya asemboni bia e ho nkada enti sebio mo na ya memene da no pai ya mani ebutu koto mojam na ebia mo de hye bi eda mpaso a mu twa agya adwo no yempanisi yesukura aya ye jahem aya mumpe just what kenkeni bi enti makope baabi di na to awie no mu bedidi na mo amnya bi eno ane se mo afra yen ye de bebrem baabi a mo wo bia wo su utu aton a eye 3 Ghana cedis pe eye wedding na wo ya eye 3 Ghana cedis pe eye birthday eye 3 Ghana cedis pe eye just what kenke ya te obra so se SOMPA FM to do me eye commercial bank no na chi ho no mo a bia ya eye no eho eye kama ehwate ehonso ehwam uduru ho no mo ka cha ha na eye just what kenke na wakra no ubetumi ada ho be 3 days unko ufi just what kenke pacho di May 0256 608 832 0256 068 832 just what kenke you make kwada romenti yetwa ensam no eso e wonsam foforo yetwa so a yewura National AIDS Control Program wo mo na ebo dawuro bi se babia ne mekeka kro no wo mo ansechire won se aduasa nkansem bi a kire timbamufo ama wan na won ho so ne won tu won hofo ansa na mfiri wakwa ammo na bi ho na wo mo amfa babia kwampa ne da nya home ama won kra anhweye emfi a obo ade de man no yentimi nni enuru mu fampo na de ntia wo mo kasa ne se ene eba enemu yade a HIV ya remfoi wono nso ne namu etime ebabie no sade esi nyini ekọ nanim nya asam ketwa na mmom babie firi ba paa no eye wo mo a esoda paa esan wo hwene so se be si bra no wo mbesi no hu no wo mbedidie wo mo ye hwehwemu no se wo fa nipa be se wo ha bia emu aduana enum de ebi hyehye wo mo ho uyi no to nkyɛn a emema ne memeda ne mma ne mmeda no nso eno nso se ofa wo ha esi wa emu adu no nsia ewo bi eno na aba behia pa wo se ye bo ho amane afa die wo ye be ma no wo se wo da no ho ba eno nso wo mo fa wo ha gina ho a emu aduana nwotwe 48 na HIV ehye wo mo ho na emu na Head of Prevention, Counseling and Nutrition de wo tu yemfo ewo ye nua ne die mu na afi wo mo hwese ye betimi esi ano de woda no eye ewura Caroline Adonga wo de yentie de wo kai. As at the end of 2024, about 334,721 persons were estimated to be living with HIV in Ghana. And then we also have the new infections that occurred under the same year. So new infections were about 15,290. And then AIDS-related deaths were 12,614. That's on that outlook. And then for our prevalence, then you take people who have been diagnosed with TB disease. When you take 100 of them and test them for HIV, we are looking at about 12 of them testing positive. Equivalence among this group of people is 12%. You take female sex workers, 100 of them test them for HIV. You are getting about 4 to 5 of them testing positive for it. You take men who have sex with men, 100 of them, you are getting about 26 of them testing positive. Ewura Caroline Adonga no wono na Head of Prevention, Counseling and Nutrition ewo National AIDS Control Program mu. Na ni nyina mu no se ebi wo ho na utime no mu nro ye se tie bia viral road no esote na woni be ba ho so na ayira e de afiri oni padua mu de hia ne so obenum immune boosters a ebetimi abo oni padua te se 2074 T74 asem na meken eno DHC ewom ni nti Food and Drug Authority se nya se bia wuni mfinhye adumienu ana se wafa afuro ana wo ma akoda anofo a wo mfa nka wano a esenka efa ne sebrato esan se ebo ni padua na papa ebo ho ban efiri nyarewa ahodo nyina ho SOMPA FM wo baby eto nuro bia se herbal shop ana pharmaceutical shops ahodo no bowura ho na onu age ode na enomomo a wo madam nti ye dan ye hutiawa age aboafo nkrato ye ba ye kwa Scotland baby a mema timisha skirt no na nsem efiri ho eba de ese waso.
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema uhuni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na die fane premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwa kwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate die. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so die. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fu. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra aden ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma. Hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Ayo, set time no TIME time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane efa adwen. Ne efa adwen ampa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye aduro. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi adwadie nkratoa yi atom. SOMPA TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yede wase se wanya botre eni ajaje atwen yame ajabo from krato abane yakwa bukase ni kom e wo bi my so na yede wutu fase okode bresia mu otu ani se mojabu makwa kopiem Scotland minor emo na high court ya eno no ewo empotam ho wanom akwa asetena na wanom kwaye wo mu kiremu se afi ba akonimu no ahyenkafo be se mienu bi a na wanom twi hyen enti no baako supporting driver aha ke beka se bia conductor anasa assistant driver na wanom ti hyen baako a na wanom aso mu pa ya wanom ekọ mu mirika na wanom kọ no wo hwemu abroni beka se 111 mph ena wanom kiremu se na emirika tente ya wanom asomu ewo kwantempon no eso na wanom kiremu se esanse na emirika na no washinti ekumami bia wo ye ke weka ewo ashra na enam so ema woti na nanom siedo ka no bone sa no amonum wansampo no omudi ni du ayasabia no na waye nyamedia na ahyenkafo yi ene lorry nimo SOMPA FM aduonu ensia ana afa John Crack wono so nya mfinhia no aduanan emiensa
na ebra ya toto wo mo ano ehu se asem ne de wo ye wo mankasa careless na afa wo mankasa over speeding ya wo ne koye na nam so ema akwanhia yi etimi esi ya ma me kura kama ja wo ye na dwuma eseke weka wono so eti na nanom sedo enti court say wo mo a sentence wo mo into 8 years imprisonment wana mo fa nkoya adwumaden emfa moa aban no na eno so entumi enyensem na ho ema fofora sebio wa mo nam kwantempon so a ene ye speedometer no wa mo nkasa timi kura biem eye bi kura ka ho a nke beye ye a eno no wa mo fa nya adisuade na bibia so entimi enkoye abusua yenyina yeso na kasea ya to din na ka ejesi no sia brem kasea ya de somo memenda anopei no ye muni komu sen ipen se afei ni waso wafidia SOMPA FM na ebi NSA 24-hour economy mampenense mpenimfo awie ho adwuma wo mo de kwa kwakire Ghana mrahye bedwa Nana Akwasi Buate eyo opani kwankyerefo a wono da Ghana Publishing Company ano wodi ato Ghana mampanini enim say wo mo beto ka bi be se 400,000 Ghana cedis ya emene wo mo ntimpanifo hye na wo mboa wo Ewura Caroline Adonuga say HIV yare no kwa ekonanim ewo manyimu titru wonu ma ebo ba sibra ema na emeda na mema ni memeda wo mo nche na wo panti entu ehofo Bimbila emra shebedwani eyo nanyamfo Dominic Nitiwu wa de tujwa wa yendi ya wo kire mu se kane no na menstifido amantam no se obi firi wa mumu ekogina apritumi bi ewo eye party bi mu a ne ye hyada ento ma ne sa na so se sei de Dr. Haji Mamudu ba omiati wanam eto no massively ede amano enam so ema member ya ono so owo onanyamfo Kennedy wa hina kompreko Japan ne campaign team ni mo no eyo onanyamfo kwaku kwatia wo ye oboase west emra hye bedwani wakasa kire mu say de wo mu kani nyamu obianti Kennedy aneko na ebi ka ho a ye kwa Scotland mamu enkwanhie esi ye de to awo triple way man AGYA APPIAH APAM DADAA anopay miniminu aba ABENA BADU ADEPA Kofi Ebusua ensem ni free SOMPA 106.5 FM ya tran kasiem ewo Accra Dome Watermelon Street no eje ne ho sakira me na wasante mantem e ba tan no eye SOMPA 93.1 Ayiko FM 100.9 Kumase Corona upiemu wadanfo pa radio a eno so eye Paris France abrichimemo ho no muso ebutuo takwa eye SOMPA 101.1 takwa de eye SOMPA 103.3 tachiman eye SOMPA 106.1 sunyani eye SOMPA 98.9 enkranza eye SOMPA 90.7 afi domanso aya SOMPA 101.3 mankasim ne kwado ya Kingdom 106.1 SOMPA FM wo mutie o Kaneshi Urban Radio ana afi domanso aya 100.7 Doma FM no udi koda no te yenka wo so Facebook no to sada wo te yenka wo so YouTube no so te yenka wo so www.sompaonline.com website ya yesamo for penny rata batia dama wakutire nsam nyina potoka sam brofo afoforo bi eka ho ema na ki Jesse Company Limited e de adansie niam eso yasene na Jaws Hot Kenki enso eso ye pa na Dr. Tamuda so medima for Herbal Center enso beso ye mu ema ye bebi nsam yi e de ema wo 2074 T74 na dodo na afre no wonom so eso yasene ema ye bebe ensema abusua ye damu nyina mu ase ema mo monitia adehye de ode ye ko Facebook no so eye Augustine ye twa puse ye damu ase dwumedie foforo e twa mo so yakra mo